Yɛ a na wasɔ akyirifoɔ anim yie ae. Mpakyɛ yo. Yo. Fa hyɛn no ka ho. Pagya kɔ soro. Bɔ odin. Ɛyɛ me. Ɛyɛ me Aba Bonsu. Mekura Schnapp. Mekura Schnapp. Mekura Abibifoɔ kosua. Mekura Abibifoɔ kosua. Sɛ asɛm a meka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ. Nokorɛ. Menni torɔ. Menni torɔ. Nananom mmoa me. Nananom mmoa me. Ɔda. Aba, asɛm bɛn na ɛdze abɛdan wo maame? Yo, ma mpɔkyɛ meba ha ewiei a bɔkɔɔ. Ɛnyɛ bɔkɔɔ so. Mewɔ me papa na ɔyare. Nti na me so na mewɔ Accra. Na papa no yare wɔ he? Na me papa no yare wɔ Kumasi. Ɛna me so mewɔ Accra. Ba me papa no yareyɛ no, ne yere no a ɔne no wɔ hɔ no, yere no firi mu. Ɛna me papa so ɔwareyɛ no so, ɔdi nka ware me maame ansa ɔkɔware saa ɔbaa no. Nti me maame firii mu no na ɔbɛhyiaa me maame ketewa wɔ ɛyɛ Kumasi. Nti ɛbaa saa no, me papa so ne saa maame no wo mmiɛnsa. Nti wɔn tetete wɔn saa. Nti me ba maame me pa me papa nkyɛn koraa mpo a na maame no ɔma m'ani nka wɔn papa nkyɛn. Nti maame kɔɔ Accra. Ɛna me kɔ startee sɛ me kɛdi me paa nkakrankra. Nti me hɔ saa na eh, me papa mo busuafoɔ no de dantoɔ baa me maame mo anim wɔ Mfantse. Ɛbɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn srɛ me a baabi bia mewɔ biara me mbra na me maame, me papa no yare paa serious. Me papa no yare serious. Nti ɛbaa saa no na meka kyerɛ me papa no sɛ yoo mpakyɛw mate, mɛba. Na ɔmbisa sɛ na me nuanom no, na mese ɔse me nuanom no deɛ. Hey, fa ne kɔma pokua reception hɔ maame kasa. Nti mpɔkyɔ nti ɛba sɛ mbisa mo papa mo wɔ afidie no so sɛ na me nuanom na wɔwɔ ne nkyɛn wɔ me nuanom no Ofii sɛ papa no yare no, obiara dwane agya papa no wɔ fie hɔ. Nti ɔsrɛ me a, ɔmo srɛ me deda nti ɔsrɛ me baabi biara a mewɔ biara memmra. Saa tam so na mafina me so makagye dan a makate mpo mekagye yɛ mpo na menya bɛyɛ one month mpo na mekɔɔ fie wura no hɔ ɛka sra ne sɛ mpa ne kyɛw yɛse papa yare serious paa nti mpɛ sɛ meba. Na afiewura no kaa me sika de maa me. Nti mebaeɛ no, mesesaa me nneɛma no mu biribiara wɔ fie hɔ de baa Kumasi. Mebaeɛ no so, me papa mo ne ne nuanom no, wɔgyee me fɛ so. Ɛna wɔn, me papa kyerɛɛ me sɛ, edan wei na wobɛkɔ akɔsoɛ mu. Nti mebaa metwee me nneɛma no nyinaa kɔguu edan no mu. Na papa baa na ɔyare? Na me papa so yare stroke. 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 Okay. Nti ɛbaa saa no, na wɔfrɛ no sɛ mattress kɔ a metɔe koraa mpo, ne Metɔeɛ ara na mede kɔ rɛnte dan no, nti mede ne nyinaa de baeɛ, ɛna mede bɔhwɛɛ papa no, nti mehwehwɛ papa no saa. Nti wode ne firi Nkran na ɛbaeɛ? Mpakyɛ aane. Na ne papa wɔ he? Mpakyɛ ne papa wɔ Nkran. Okay. Nti ɛbaa saa no, ɛna me mehwɛ adidie mu no, ɛmu ayɛ den na nso magya me wanto bi so a Kumasi ɛyɛ Accra na mekɔɔeɛ. Mekɔeɛ nti mewɔ mpo a mebɔbɔ me nneɛma bi ano kakanka, metɔtɔ me nneɛma a mede ba ba abɛsan abɛhwɛ papa no. Nti mewɔ hɔ a na maame ne nua baako frɛ mo mfante ka sɛ, Aba woadidi awie? Mese, ma adɛn? Ɔse woadidi awie? Mese, aane madidi awie. Na ɔse, ah, wo papa afiri mu o. Ɛhɔ no ara adwuma a meyɛ nyinaa megyaeɛ. Na mekaa mu na dwumawura no ka kyerɛ me sɛ, ɛnna sɛ na ayɛ no ɛsɛ mekɔ fie. Nti ma mekɔ ma ɛɛ papa no hɔ kɛka kyerɛ no sɛ mpanekyɛw meba Kumasi. Ɛna mebaeɛ. Nti mebaeɛ no ɛna yɛbɛdii one week. One week no ɛyie da no wɔn frɛɛ me aba yɛbɔtɔ adaka si adaka no me me sɛn ne sika. Na ɔna ayɛ panin anaa? Mpakyɛw ɛna menyɛ papa no abakan. Ɛna sɛn na edi w'akyi? Sɛ obiara nni hɔ, me nko ara, ansa na papa no nso bɛwaree maame no nso woo mmiɛnsa, mmaa mmiɛnsa wɔ m'akyi. Nti ɛbaa saa no, adaka sika no metuaa adaka sika. Ahe? Metuaa 15 million ɛna mede tɔ adaka no. Ɛna ɛbaa ahɔhoɔ no so a mede wɔn baeɛ nso, me ara na mesɛve ma ahɔhoɔ yɛ biribiara. Sɛ nea ɔde w'ahɔhoɔ aba, nyɛ obi na ɛbɛsɛ. Ɛna yɛyɛɛ yɛn wie a na yɛbɛtenaa ase, na yɛde deɛ ɔhyɛ ananmu nso baeɛ. Nti yɛde deɛ ɔhyɛ ananmu de baeɛ no, Nna hyɛ ananmu no, yɛtu pɔw de gu no biribiara so, yɛwieeɛ na meka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛnna yɛwie, yɛatena hɔ biribiara awie deɛ, ɛnna mesia abu me kɛtɛ mu akɔ. Nti me papa mo ka kyerɛɛ me sɛ, efie no a ɛsi hɔ no yɛ hɛn mma no efie, ebusuafoɔ no ne yɛn kapere biribiara wɔ hɔ, nti yɛn nkwadaa no, ɛyɛ yɛn efie, ade dɛ yɛbɛtena hɔ na yɛde bi ama han, deɛ yɛde bɛyɛ biara ɛmfa wɔn ho. Ne yɛkaa sɛ, yoo, yɛate. Nti mekɔeɛ, me dan no a me nneɛma wɔ mu, me lɔɔkee no na mekɔeɛ. Ɔyɛ me nua maame Yaa Bones, maame Yaa eh, wɔfrɛ no sɛ Amankwaa, Yaa Amankwaa, baabi bia wɔ biara, wo nua mabɔ w'akyi. Me nua no akɔbu dan no mu, yɛnnim papa no one year. Akoa no kɔbu dan no mu resesa me papa no nneɛma agu ne dan mu abɛka me dan no mu de me papa no dan no a yɛndi ne wan yɛ no de ama rent. Ei! Ɔsan de maa rent a abusuafoɔ nnim, emi nso a mennim ho hwee. Me mmɛtoa so a mesom de afi nkran no a mede abɛto dan no mu no, me nua maame Yaw Amankwaa baabi biara wɔ no, me matress na ɔde maa nipa no a wo tenant na ɔde maa no no. Mebaa fie a. Tenant no wabɛha dan no. Wabɛha dan Wɔde no. wo matress Matress no asen ama no. Na adɛ ma ɔno waba oni mpa a ɔbɛda so. Yoo ma. Ei, ɛdeɛ nsɛm na esisi sei. Nti ɔde mattress no de maa ne tenant, mebaa ne tenant mu sɛ ah na me mattress wɔ he, mekɔtoo m'ani a me mattress na ɛda me papa ne dan mu hɔ ma maame no abea ne nan ne ne mma wɔgu so yi. Na mese ah madam, nti mattress yi a woda so yi ɛyɛ me deɛ o. Ɛnsɛm Na pɛɛ ɔse ni. ah wɔ ɛyɛ wo deɛ a wo nua na ɛde maa me. Hwɛ. Ma mbedi kɔm amo three months sɛ nyɛ Nyame a nka me Saa maame yaa no ɔwɛn seesei. Maame yaa no yɛsɛ ɔnenam faa adeɛ ha wɔn nam saa adeɛ no ɔyɛɛ no nti maame yaa ma nkwaa no yɛnhu baabi ɔde hyehyɛhyɛ ɔde ɔde ne ho tetɛ. Na ɛnea mutu maame no firi dɛm hɔ yi wo na ayɛ ba panin. Me na meyɛ ba panin. Wɔso ɔgyee ne sɛn? Mebaeɛ a ɔsee ɔyɛ ne busuani na ɔde no atena fie hɔ ɛna ho a wɔte fie hɔ no so Ɔde maa binom three months, eh, 3 years, ebi nso 2 years. Na ɛsɛ ɔde dan no nyinaa han. Ama han. Na wo deɛ na na woda mu no ɛ? Me deɛ na meda mu no so na maa no deɛ metuu mu a mekɔɔyɛ a ho baa asɛm nti ɛbaa saa me lɔɔke dan na mesan kɔɔyɛ. Mekɔɔyɛ na meyare a nti me fi hospital a mebaa mada hɔ ɔmo a na biribi a me sɛ mensɔre na memfrɛ me nua no. Mefrɛ me nua no ɔde me nɔma akɔto nneɛma bi di. Nti madam bi a ma ɔ metɔ Bɛgya adeɛ bi wɔ ne ɛnyɛ wo nkyɛn. nua asɛm bibisa wo asɛm. Wo dan no a na woda mu no nso ɔde ama han? Me dan no ɔde ɔna ɔde ama han. Na wo nneɛma no ɔyi gu Me he? nneɛma no so mi ɔse wɔyi agu baabi. Nti me Ah, me ba na sɛ woadi ma ase akye no, ɛyɛ ma criminal. nti ɛbaa saa no mefrɛ me nua no na me nua no ka kyerɛ me sɛ ɛɛ sister dan no mato o na wo nneɛma no mede kɔgu baabi. Woba Watɔn dan no. watɔn fie no nti nneɛma mede kɔgu baabi nti sɛ woba a na makyerɛw baabi a menyɛ wo nneɛma no gu na waka sɛ sa wo nneɛma. Na aba a wafo akyerɛ wo. Mebae so mefrɛɛ no a ɔmfa me kɔɔ efie hɔfo no a ɔmo te hɔ no ɔmo frɛɛ no a ɔse wɔba ma sɛ ɛyɛ me nnɛ na ma me nua no reba a. Enti ɔno nso efie hɔ a ɔnte hɔ bi. Ɔnte fie hɔ bi. Na odi adefoɔ no wabɔ no amaneɛ. Mabɔ obiara amaneɛ obiara se baabi a mede bɛkɔ biara memfa nkɔ ɔhene no koraa me papa tɔ asase wɔ no hɔ no ɔhene no koraa se Mengye ne din ngye ne nɔma. Baabi Efie no bia mede efie asɛm. video koraa de ba. Ɛyɛ ɛyɛ. Video no wɔ me nua no wɔbɛtumi afrɛ no na wasɛne. Wo deɛ nya abotrɛ me ba. Hello maame yaa. Hello maame yaa. Hello. Mepacho me ti o hwan ya. Wɔn ho te sɛn? Nyame adom bɔ pacho ɔkasa wɔ akyire o. Mete wo nka paa ɔbaa fɛfɛ mete wo nka. Ɛyɛ wɔ hene ni adazoa na meka sɛ Sompa TV so na. Mese yɛfrɛ me ɔhene ni sɔfo maame mewɔ Sompa TV so Kumase soa me. Mese yɛfrɛ me wɔhene ni Mewɔ Sompa TV so ɔte me nka. Ɔsɔ si ɛfrɛ wo sɛn? Maame yaa yɛfrɛ me ɔhene ni. Mewɔ Sompa TV so. Ah okay. Ɛte sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ maame. Wonim aba me ho yɛ ababaawa bi yɛfrɛ no Aba Bonsu. Mepakyɛ menim no. Wɔse wo nua no no na wo papa wu agya m'agyapadeɛ. Wose woatɔn dan no ama ne nneɛma koraa woayi agu baabi a wɔnnim baabi kora nneɛma. Asɛm a wɔka nokorɛ bi wɔ mu? Mepakyɛ ae ɛyɛ nokorɛ. Woatɔn dan no? Mepakyɛ ae matɔn. Na adɛn na wotɔn yɛ ɔno ɔnka ho bi? Mepakyɛ nea ɛteɛ ne sɛ ɛyɛ nsɛm bebree na Okay, mɛtumi abɔ ne tɔfa de akyerɛ wo. Abɔ ne tɔfa. Me maame ne me papa na na ɛte. Na ɔmo te. Sompa FM. Awia Zongo. Na akyire no, Nyame boaa ɔmo ɛma me papa ɛne ne nua kɔtɔɔ land ɛwɔ Nana Apia. Nti Nana Apia hɔnom na ɔne ne nua no nyinaa esii dan kama kama kama, boys quarters. Ɛna aborosan but aborosan no ɔmo antumi anwie ɔmo floor fa gyaa fa nti akasakasa kakra baa me papa ne ne nua no ntɛm ɛma ɔmo abusuafoɔ no baeɛ ɛbɛkyɛɛ dan no mu ɛma me papa nyaa ne fa ɛna ɛma ɛna me nua no nso so ne nua no Ɔno nso nyaa ne fa. mo nti mepa kyɛw Nea ɔwɔ hɔnom no ara na me papa kaa sɛ daabi, ɔmma yɛntena hɔnom. Ɛnna ɔsan kɔpɛɛ land foforɔ. Nti ɔkɔpɛɛ land foforɔ no, ɛnna ɔsii dan wɔ so. Ɔretwa blocks nyinaa, me ara me ne. boy bi yɛfrɛ no Ata ne yɛkɔ asɔre baako me ne saa boy no na ne yɛkɔ ne yɛakɔkan blocks ne dodoɔ ne biribiara. Ne Nyame taa de papa tumi pagyaa dan no ma no duruu baabi. Ɛduruu baabi no na papa ahoɔden kɔ fam. Saa time nso na Nyame abom a mahyia panini bi na mede m'asɛm too n'anim ɛna ɔmaa me sika sɛ menyɛ saa deɛ a yɛmfa nkɔbɔ dan no so ɛna medanee sika no de maa me papa. Enti asɛm wei a meka yi mpo koraa no, me papa abusuafoɔ nim sɛ ɛdan no a me nua no ka ho asɛm no, me na mede me sika baeɛ na yɛde bɔɔ dan no so. Ɛna rooms no a ɛwɔ hɔnom no koraa no, me na mede me me sika yɛɛ saa rooms no nyinaa. Maame Yaa, Enti, Maame Yaa e, mepakyɛw, Aba Bonsu maame. yi, ɛyɛ wo nua paa, wo papa ba? Mepakyɛw, ae, me papa ba. Na mmerɛ a wo papa yare no, wɔbae bɛtenaa hɔ? Mepakyɛw, me papa yare no, wamma hɔ da. Sompa Na me FM. maame firii mu no, ɛna me nua no baa hɔ. Mmerɛ a wo papa Me wuiɛ maame no, wuiɛ mmerɛ a wo no. papa wuiɛ no, yɛma no tɔ adaka sɛ ɔno ɔyɛ ba panin. Mepakyɛw se? Wo papa firi mu no, yɛma no tɔɔ adaka. Mepakyɛw, daabi. Me na abusuafoɔ no gyee me hɔ 10 million sɛ wɔde kɔtɔ me papa adaka. Na mepakyɛw maame yaa wo Akyire no. tie tie maame yaa woyɛ de adwuma. Mepakyɛw mekɔ sukuu. Ɛna wokɔ sukuu na wotumi bɔɔ ɛdan so. Ei. Mepakyɛw ae. Maame yaa tie tie mmara wɔ Ghana o asɛm a wo ne sister yi di mmara. Mepakyɛw me nso wo kasa no yie o. Mese asɛm a wo ne wo nua yi di yɛnka ne wɔ baabiaa sɛ mo nyinaa mo papa agyapadeɛ a yɛde agya mo na adeɛ ɔbɛtɔn koraa frɛ no no ɔmmlɛ. Agyapadeɛ no yɛmfa ngya obiara mesrɛ wo mepakyɛw woyɛ ayɛ mistake wɔ ha sɛ yɛntie Hwɛ deɛ nipa wakyerɛ baako ano asɛm. Na wo deɛ woyɛ di Mepakyɛw maame yaa wo deɛ di gyaw mepakyɛw adeɛ a maame wayɛ no mesrɛ wo yɛbɛtumi ama yɛbɛka yɛakyew saa asɛm anaa no wonim. wie wobusa m'asɛm woma menka m'asɛm wotwa m'ano Enti so yɛmmusa wo asɛm ɛdan woka no a asɛm no a yɛka ho yɛn nso asɛm no yɛmmusa wo papers bi. no ɛwɔ hɔ maame mepakyɛw tie me mepakyɛw paa mesrɛ wo. Sɛ na wanya aboterɛ ama me, wonya aboterɛ ma me nua no, saa na ɛwɔ sɛ wonya aboterɛ ma me. Na me nso Ɛnneɛ mekyerɛ maame yaa m'asɛm. e, maame yaa, Maame. sɛsɛ wowɔ sukuu mu anaa? Mepatɔ daabi, menni sukuu mu. Wawie? Mepatɔ mekɔ sukuu ba menni sukuu mu sesei. Ɛnneɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, tie, tie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, deɛ wo nua yi kan, yɛbɛhu deɛ ɔka mu nokorɛ no. Ka mepɛ sɛ me invite wo, wo nie, wo nie. Mepatɔ da bɛn mɛba? Wɔkyena. Mepakyɛw ɛhefa so mpɛ ti mepakyɛw ɔfa hefa. Yɛ wɔ soa me because the way a ɔkasa sɛ abusuafo agye ne sika ɛma ɔde atɔ ne papa adaka a wo nso sɛ. Maame asɛm a waka no ebi wɔ nom a na abusuafo no akyerɛ ɔmo asɛm na me nso me ne me nua kumaa mo Mate. yɛn nso yɛakyerɛ yɛ deɛ nti Mate. Nyame yɛ adom ɔkyena me Mate. ne me nuanom nyinaa bɛba hɔ Meda ase me me maame ya pɛ meda ase maame paa yɛ wɔ soa me mepakyɛw why. Mepakyɛ yo Meda maame. ase paa sɛ Mɛba ɔde hɔ. anidie. Pakyɛ Nyame yɛ adom a ɔkyena time bɛn? Wo deɛ duru hanom bɛyɛ ten. Anɔpa ten. Aane. Document bi a maame yaa tie. Maame yaa. Maame ɔpɛ sɛ meba hɔ sɛsi a koraa mɛba. Maame yaa yɛ time no nti hwɛ wowɔ document bi a adansedie bi a fa ka ho bra why. Mepakyɛ mate. Na yɛhu deɛ Mede wɔ bɛba. yɛhu deɛ wɔdi torɔ no wate. Mepakyɛ yo maame. Meda ase Mepakyɛ meda paa ase. sɛ wanya anidie saa ma me wate. Maame me meda. Medase pii. Aba, wɔse ɔkyena, nea wokeka no nyinaa ɛsɛ woboa. Eti wode ɔkyena obedu a ne ebehu baabi a susan ɔde bɔ ɔde ho no bɛfa. Me sɛ kyɛn ɔtɔn sika ɔtɔn wote sɛ dan ɛsɛ watɔn ne sɛn? Ɔsɛ watɔn 3 billion ɔno tɔn ade na ɔnyɛ bi a na ɔno ama bi ma me de ato aduane adi. Na ɔde ne nua kuma no kɔ aburokyire. na ɔno nso de bi hwɛ ne ho wɔ sukuu. Sɛ ɔno tɔn adeɛ na sɛ ɔno nya bi a, na ɔno ama bi na mede ato aduane adi. Ah, wo deɛ gyae bi a na ɛnyɛ nokorɛ, wo deɛ ɔkyena ne bi mu bi. Hello? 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 Hello. Wo din yɛn tie o. Patrol, good afternoon. Afternoon. Meda wo ase paa ne w'adwuma pa a woyɛ. Me nua ne Easter aba wɔ TV so. Me na na mema papa no aduane di wɔ fie. Ɔno me sister, otwam. Papa no koraa ontumi mma no aduane mpo koraa na wadi. Ɛso so wawie ba abɛgye papers sɛ agyapadeɛ deɛ ɔdwene ho deɛ deɛ a, ma montwe ma no koraa. Wɔkyena Me na na mema papa no aduane di. Wɔkyena ɛba so a mɛba hɔ. Wonkɔ no watwam. Onnye papa no ho baako koraa sɛ ne watwam. Wontumi mma me papa no aduane nni deɛ deɛ a, wompɛ agyapadeɛ wɔ hɔnom. Monyi papers mfiri ne nsam. Na sɛ maame yɛ yɛ asɛm na woka yi. Meka aba, me ara me nua ne aba. Aba wɔ Accra ɛna nneɛma a ɔpɛ no aduane. Eti kyɛ saa aba no wanyɛ biribiara ɔdan ne ho. Mpakyɛw se. Sese wo asɛm no a woka no ho adeɛ na woka. Meka me sista aba meka kɔ me sista aba afa sɛ yaa no ɔboa. Wo sukuu kora woantumi ankɔ. Yɛde wo kɔɔ sukuu a wogyae saa kɔɔ foforɔ nti time bɛn wo papa yare woannya ani kora anhwɛ no. Wowieɛ no woasan aba sɛ woabɛgye daa agyapadeɛ deɛ wopɛ ɔho. Agyapadeɛ deɛ wopɛ. Enti no monka bi ma aba paa na aba deɛ n'ani ayɛ no yayaaya ate monka bi ma aba. Ɔkyena yɛhia wo wai. Wo nso ɔkyena. Mofrɛ me a mɛ. Ɔkyena yɛfrɛ wo. Maame yaa no so ɔbɛba nti ɔkyena wo nso yɛhia wo. Mo nyinaa mo mmra wai. Hello.